mahwefo wona edi machi follow me ewo platforms ni na so munya ntiase ne se yeso camera anase yeba studio ebe recorde ensem na yede asem no ebeto eye intentan ne so a ade ba akopɛ ene ye ka kire ewiase ni nipa nyina botae ne se wonim nokre edefa nyankopɔn asem ho a na bibi chia ewo nyame asem ho a woka wa no tumu a enyeye asofo akese asofo kukudam a wo mo no mo se nyankopɔn afrɛ wo mo a wo mo ye adwuma no nokre wo mu ne se wo ben bible na wo tena se na wo sua twerɛ konkron na wo behu se nyankopɔn soma wo nanso wo mapetu ena wo mo ka asem ne bie me ma adwene mu a mensusu ye mu a sofo bi a obekɔ bible school bia so obe nyamedwuma no anka ma yensi na sori dem kora nanso ubenya nkrofo a wo mo so epesa sori ne kɔ ekin bibia yentie ne yie ene ya hyeda youth na ya pie no youth na ewo monten so no youth na ya kɔ school na ye di degree ede kasa na ene nyamesom mu mpo ye school sem ewo nyamesom mu no ya na areho na ukogina sori sofo dan mu a message eba preaching just nipa nyansa nko a nipa tetesem nipa suatra ene ne yede kira de ewo nsori fie na de America na mema wate ase ne se hwenwoye ewo atorofo adifo ne asofo a omo aweye brem omo yi omo ho se nyame na afrom ne omo ye adwuma ade ba akopɛ na ene wo hwɛ wo screen so a won se me de asofo mienu ato na sa asofo mienu we de obia enimo meka Pastor Elvis Ajimaya obia enimo no meka Reverend Charles Sams Olisa obia enimo no bampacho wo mo ye nkrofo bia se ukotena o masori dan mu a Bible asem wo kan ye ewo Paul humam se wo mo de tekyeremade edada wona wonim bone no akoma eye sa asofo we ya and some messages they have messages are me pacho wo metumi de lutu e preach ama me pacho boni bia wo ye bia obe no normal because ukwa asori dem mu a eye enkomhye no nso no obehye wa mo wo hu se nyankopon do boni su bia wotimu bia nyankopon fa ho ba odie ne se obeba asori one ukwa ma asori dem mu a they allowed women to preach omuma ema e preach dressing ekoso o masoli fie ho mpo me pacho wo mo nka ho asem hwen kwase ade bi mu ye no social media on se generation ye ni future ko TikTok na ko hwe how am ro mo ho se pant no de gina TikTok no o jime no onya kunu da enya no me yesi ana usane de wunhu mo bebiro ase amo dress ye mo basam de abeto social media me ka kire wunti na whatever thing you are doing people are watching you may think say kofo show o ase mo ade o kasa jejeje wunim panyi obi abedi natam obi ana ne be Paul eka nyankopon asem se ye be hyiam na se ye be bompaye ye beto nwom a eni kwan se oba bi etisi da ho ukọ ma sori fia ye wo ma wo mutisu da ho bebrebe a me wo proof a metumi de akyere enwanom na tiefo ye hwe ne yie asori a me pacho wokọ na bible kita ogide ni na wo bedu asori ni mu na mpacho wo bie bible ni mu kan na enye no na sofo ne de ye adwuma ho no ma these are some of the things a ekire se eye atrofo asori enso enwanom ni adofo yi ebekọ ho akwakọtena ho se omu tie nyame asem ena sofo ne personality ya mefe me penasem se ne wote se ne wo dress se ne otu nanamo se ne wo kasa empo ne kumi me pacho maame se wudi saa niam na chi a ede wo bekọ bonsam gem no because bonsam we very smart the smartness ba akuni wo hu dia wo pe because all ma won kotena asori a ye beka wo bone ye betwi wanim wo bone no ho na mum obepia wo de wakọ na sofo a ono bonsam na mu atete wom ede honhom agu mu asa bi o mani awiye brem
wo mu hu ade obeka obone a kyerɛw nanso ma me otie sɛ Bible no di preach no ensenkyerɛne a ɔyɛ wɔn ho no mepatwɔw ekowie sɛ wo bɛkɔ heaven na True, me no, me beneficiaries no, yeah, 7 to the US. Also, we need not to true as she went to apply for it and she won it. When she won it, the beneficiaries are 7. On any money nina and any kunu nina straight to the US. Everybody is going to the US. Obi ayasu onu subewu wenwu. Sisi one nkwala ni nina. Akwala mikuta ni say. Mikuta US aba. Oko US. God has done it. The whole family is going. Nkwala ni gragra na they are going to US. It will be your story in Jesus' name. A door will open for you in Jesus' name. Come on, shout, God has done it. Na minya aka no na mintimi ntwi nti me tiaso anam de akwahye gota me tiaso anam de akwahye amnem enti yesterday January program no na omo chiche we paper my say yentro ye prayer request enti me first na me say radical na sifie me ko ba bia me suro ana me chro ye say radi hu me mobo na ma me nyansa metimi de atwi kai ampa Nyame ahu me mobo mitimi chi last cry me de ba ha Otimiki o! Somebody scream! Pacho ma dance e to su mienu na me birthday nti de bia ye bomb me birthday month ni so ye na ye April nti every day bia man so seeda ebi a 45 bi wo so a 50 pesos say rade me per birthday gift enti my bomb paya sa na time no ya aso kra me de me say okay hwe ma ya me de ma me nyi mani na me ntena me ba bi nya hwe enti me wo ho na me ba boy panyo ba ya se ma me ne wo ko South Africa na me si ye me ase ɛna obi kan me de me yale na me koye na difo ni hu ye no sa me na me ho atome but what next ɛde na wachire ɛde na besi wo ayadesa na chi ɛna wo sɛ wodwene ho nipa bi adwene ne ho namdua ɛho ɛkyen ɔkra na ɛtene mu ne ye bi kwakobu akonta no ɛne ye hwɛ ba ye nhwɛ me patwɔw trene a me patwɔw ye bɛbɔ na yenya enkwan ye nhwɛ ho ade bia ɛyɛ brem no de bia metaka sɛ obreguo ɛyade ɛya pa ɛso wanhwɛ ni ya maame orebe ho ene media personalities fo ne bebretina omo TV ni radio so a omo kasa they don't see the need in going to church omo hom faso e wa asore mo because dia ye no asore no ye no wiase ana wiase ni nam na Kristo ni nam a ohu difference e wo mu ye ketewa bi because obehu ne se me pacho okita Bible anase wa dress se okwa asori ba mpacho obafia difference wo on ni wiase ni ntem no pacho enye too high sa ikonka wiase de ya woje nyame di na wosanka yehusu ewo ni mu se ne su asesa ne kasa asesa na bra ba asesa ne dress asesa ne nantemu asesa nanso mpacho enne santale bone ne yehye wo wiase no okwa asofo we asori dem a ewo hobi me pacho Wana etatie Pastor Ajima Elvis Pano. Me pacho ni message ben, ni preaching ben, ena mpacho enkwaji ewom. Yenka nokore. What message? Ena okachire wiase. Yentie ni ye, Nyankopon mmra nsɛm du no. De bia ye na ye sabatefo ne ye kasa. Se wantie ye kasa yi a, maame obegye anu asi bone. Preaching now so for preach wa sorry them na the same message na preach wa asori them so ka kiro say jai bone ya bone no e true because emransam ne say dia oye bone no oye de tomra enti ye hu obonefo wa bra me pacho emra bi eni ho se emra wo ho de a ye hu obonefo because emra ni mu ne ya tworo say enye bone we na we ya de we ya wo de atomra we enti se sofo preach no bi na no say jai krono a me pacho o preach abwamra se o ka kiro say jai
ɛyɛ mpanimfoɔ ntamdidie anase de wo maame ni a mepakyɛw oprichi amamra no nanso mpakyɛ adeɛ baako pɛ ehyem ya yɛ ni abrɛ ho sɛ Kwasi Ada no ampakyɛw Nyankopɔn de si hɔ sɛ empo ne homeda ɛna yɛnsom wɔ mu no asɔfo bi nso sɛ Nyankopɔn de Kwasi Ada ne mmom ɛyɛ Yesu ne wu sɔre no ɛna ɔde esi wɔ so mu nam nkɔ asɔre ya ɛyɛ ndaadaa kɛse a mepakyɛw yɛn nyinaa yɛntumi mfa yɛn ni nhwɛ ɛnni ho dwuma ti sɔfo bi oprichi Kwasi Ada sɔfo bi oprichi ɛmfa ho ne message ɔde bɛma wo ɔbɛtumi preachi the 9 commandments na ba Sabbath day hyɛm ne nko ade ɔde bɛdi waboro ɔde bɛdi wawu ɛno nso ɛna mpakyɛ Kwasi Ada sɔfo ne yɛ ne paa Ghana ha minim Saturday pastor bi a anase homeda kwanhwɛde sɔfo bi a ɔwɔ members ɛkyi asɔfo mienu wei wɔn wɔ dɔm paa me ankasa me kase me one member of Reverend Charles Sam Olives yakɔ na asɔre matena na asɔre dɛm da mada na asɔre dɛm da ba obi bɛka sɛ me kɔpɛ dɛn wɔ hɔ I was doing my research na me hwehwɛ nneɛma mu Reverend Sam Olives onim sɛ me evangelist he knows me very well me call ye no me ne call say anka me ne call nyamdwuma bom because your boy a wasi so a wɔka nyame asɛm wafa nyame na wapa ne ho akyi na wɔka nokora kyire nipa no I love that man me be do ne prekope because na me nim say o kyire nipa enkwagye kwan ye let's the case me kodu ne ho no me ne tena so many months me hu say bibia ni ne ho a kyire sɛ mfomso bi ba Nyankopɔn asɛm ɛna wɔlaki mu entiase that's the Sabbath ne pɛ Kwasi Ada fo sɔfo bebree wɔ modembo no Pastor Ajimai Elvis me pacho wɔ modembo na wɔ de ye nyame adwuma no wɔbɛsɔre 12 abompa ye it's not easy but me pacho the more na we recruit members no what is your message for them Nyankopɔn mransɛm the 10 commandments emransɛm du no me pacho wo preachi ho esɛm sɛ de ma wiase na mama wiase ene asofo no bi ehu sɛ frɛ na moma ba mo hu ɛwɔ adwuma no mu sɛ ya frɛ mo no ɛyɛ bonsam adwuma ɛna mabɛyɛ because Nyankopɔn emransɛm du no ye preachi mu bi enya bi sofo onyi bi emfa nkyerɛkyerɛ member yɛnda ne nyame ahyɛdeɛ ɛnyɛ na other way sɛ yɛbɛyɛ no wɔyɛ akwan so da bi obi kan ɛda bi ayɛda Nyankopɔn ni problem sɛ obeyi da bi a wɔpɛde asi wɔde asom no ɛda bi ayɛda bla sister ye careful na me careful fa Bible na ekita ho no fa check asɔre na wokɔ no fa check sɔfo no sɛ ɔka nokore ana ɔnka nokore minim nsɛm a ɛkɔ ɛwɔ asɔfo mienu we na ɔma sɔre den they don't preach the gospel ɔmo preach Nyankopɔn asɛm ankasa what they tell you is you will prosper wɔhyehyɛ mpaebɔ a ɔba na ɔba mpaebɔ na se wabetie prophetic words that's it kings ni knowledge me pacho ma akwai every bonsam wo no ena mo de kyerɛkyerɛ mo bibi biere ni obiem odi opa try na kwa asɔre na hwɛ sɛ yɛbɛka asɛm a me pacho ɛbɛkyerɛw sɛ yesi a anka mo kɔ asɔre bebrebe na anka mo go ma so mde de wo ba message a preach wo ne ye message a ɛyɛ defe preaching ye defe o brofo no kra no ɔbɛka sa fra ho ntoma ne yɛka enim no wakoti Bible no they try say o me use translation foforo a me pacho ebema asɛm no hete one member na wote won bebre enti wo ma ya asofo bi a wo mo de o ma no dada wona wonim bɔne no akoma dia wote aso de mo ye wonim so wo ye bɔne ba pacho sofo betuma preach wa ma wo sɛ bɔne na wo ye no kra normal Nyankopɔn humɔbɔ awie deda yentie trasam no gie na yehu asofo no because yebrem no ade baako a mesua na mehunu ne sɛ it takes only one a wo ban Nyankopɔn asɛm na one a wo mu kita yebrem gya Nyankopɔn afrɛ no wo asomafo no mu so wo mu ye adum omo ya pranama te sɛ ya nya sa pranama if we are not sharp in the spirit me pacho ye be dada yen na ya dada ye ma adada ya sefo adada wiase enipa ewo mu na ye de akobonsam je bonsam na ni abre eyebrem na ni abre pa
na ne bere abre no n'ani abre ewo asɔre so ti wo bekan Matthew chapter 24 na wo de ba de verse ne 19 20 21 de ba o say se wantwa enna no so a onya ohonam ba akokora because endada ne beko to a level say wona nyankopɔ anya wo mokora no bonsam besa abo awuram aba bedada bi bonsam onim obia gidie ne limit se ne yete ena the more na wo dwene nyame asɛm ho no se wonyɛ den wo honhom mu a the more na so na bonsam so e contradict adwene no ofa asofo bibre so me the level of nyame asɛm ba bia meduro no sofo bia ni wo nyame adaroma sofo bia ni wono mu obetumi adada adwene wei makoma ba bia edu wo nyame asɛm no sofo bia ni wono bibie tu bibie ni wono mu a ebe dada me ewo ensam ne niema mesua a mehu amanya what takes people to hell is the rejection of Christ. When they reject Christ, then they have to save themselves. Then I added for him John 3 16 17 18. Bless your heart. For God so loved the world, not the church, the world, including homosexuals, including lesbians, including thieves, including terrorists. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Sin cannot take anybody to hell because Jesus paid for sin. Bampacho betiefo mahwefo wone nso aka wo wiase no nso tu no se yenko wiase afa na nina because bonsam ne honhom ne spirit na adwuma a woye no ekọ wiase afa na nina enye stationary say ewo one particular place there be endada na yedada obi wo Ghana ha na yedada bu abrochire ndada na ekoso wo abrochire na ekoso wo Belgium ekoso wo kro ni nkrase bebre wo kan Bible na o say Kristo enam inkro ni nkurase ona koye dai e ko bonsam afre bia ni wadada wasi waso wo nokore no wa frɛ wani ewo nokore ni tie ne ehwo anam ntuo ho entide na wo beye de wo sa wo ye ne say wonya okie ewo asem no mu the message enti sofo ba akwa no asem atemu de be hu say nyankopon kyekere se ye kone ekoka asem pa na yen kan kire abode ebegie die ye wo bi wo ho no ma watena sofo bi asore dem saa na sofo ni nisu ewura ni mu ne sofo ne kasa na adwene ni bibia etene mu enti se wo de nokora na ema ne kora no oya abode ba onye ni ontu ana mo mfiri entro no ho odo ne sofo echi nyankopon asem odo ne sofo echi nwa wo be criticize no to realize the case oye oseye ba yetie ni obi te sa kwesi ewu a na ya sorefo ne members na se wone wo mbisia na wo ka ho asem a bra sister wan hwa awre be ho because ya kyerɛkyerɛ no ye de ensem no atoto ne tirim se eye say netie of which it is not true until ono no sofo na ba be abeta Bible nachi aba be ye Bible dia ma asore nti wo mo nji homa fufuro bia mu nsem whether said dia wo kan ye nokre say ye nokre they don't believe you ti say nipa no be den no wache no agi nipa na nya ogie fisuro etie nsem na abasa bi emu ode atwe no enye sa such pastors like this in your church no me pacho wo masifre edena hwenada asofo na dada nipa bebre ama o mawuo bia tena sori da mu sa wantie na nyankopon no kura asem wanhu no kore ene ye dada wom me pacho ye nko free nyankopon asem enti the messages are when we preach was sorry them and quite sorry from 1 to 12 months and not so far sorry them 1 year 2 year 3 years now we want to say there is nothing wrong with my soul but I sorry way I sorry I sorry yes of one or you're very educated or you're very very professional just say I sorry you're very decent I sorry dress ya me pebia metumi de ko wa mama hunu say nyankopon on check nipa dressing nyankopon check nipa dressing nyankopon o check pa nyankopon o check nipa dressing ameba asori da mu
na mpacho wo sofo no ntumi mpriti se obi ankata de ti a na meba no mehu ti styles atare bi a mepacho mo pemu tumi hye ba that place that moment am hu se nyame ni ha emfa ho ne message a wo preach I don't care once a watu nyankopon asem no watu ni na tina James 2:10 se dia wo bedi mransem ni naso no obetumu ba akono waye ni natofo entisasore no elake Sabbath day of worshiper me pacho te said omosom bosom omo lake the need of dressing appropriate and I say omo dress se nyankopon asem ne kan so omo to a ete said dia me pacho o di nyankopon asem ho rough o di ne few o ndi mransem ni oni so te sana ete fasade we fa check na hwese unhunu atrofo na na because ye kasa obi ye otrofo odadafo yo ka nokre wo mu ni na ebe peke ensem bi agina so de adada nipa but wona wutie no ana wona message ni ba wonchen no ye wo ensem ba ko mienu miensa bi wo mu a sankrofo miensa na omo ya dadafo otrofo ne de oka nokre no wo mu ni na no wo nsem bi a wode betoto wo nsem bi hu ehu de oka nokre pa ewo mu yetie ni ye enti mesre na enwanum na dofo ahwefo social media pastors they are very very deceiving okọ ma sore won mu a what they preach to you outside no me pacho eye ensem a ye katekate na ya yedete ne de ababeto a media messages no emfa nipa bebre nkon enkwaje mu ye tie ne se wo tu anamon afam ba media na e serve as a tool me pacho ye de bokoko ti sofo bi oka nokra bia wo tu anamon kwa you see the differences ya ye mu asofo bi a me pacho wo mo so ye homeda no na me ka ne sa me nka ne se me pacho ye nso sabatefo no mistakes ne enema bi ni ye mu da bi nokre empacho bonsam onka nokre nkyere wiase ozu nyankopon beba now wana nyankopon so be ye nokra kire wo mo no so no wo mo so na be ka na sam ne sane yete weda se ye ka na wo a emfa ye ho ko nyankopon asem na nkasa o se ye nkranten na temudam nyankopon so odinanum odinanum nkrante ebeku wo mo ndi nyame asem so o menya wo se ye Isaiah ne kan enti se ne nyankopon asem aka no wo so odinanum afena ebesei ohonam a wani na asem so ene na mpacho hwanya ena mpacho wamfa nyankopon asem anya adwuma yetie ne ye obadwemba wo betie nyankopon asem na de nyame asem aya adwuma ana se wo betie nyame asem na wapo na wawo de wosofo se me prophet se me elder se ma sore me deaconess se hwe black sister bonsam dem de obako omo se nyankopon obo ni wiase ebo na asem no mo wa enfa ko akọ bible school 3 months 6 months 1 year aje krele ka te o minimu di badada nipa ko bonsam dem wa abro obi ansoma na nyankopon onsoma won yiwu se bedi na adwuma ana be na asem ho adwuma na fa akra abra me ba cho efi se yetutu anamo ekotena school dem kosua ne sese na wo ko legon eko KNUST aba bedi nyame echi da sister ye very careful na mpa cho ensem na ye ka no ye ma ye ninda ho ye ntu anamo oba de enhire ye ni na se wonya abre na wotie eye audio we me wo more of it me de beba na motietie ensem a asofo na efre omanum eba me ye suppose wo ma to a level say nyankopon ho be kire tiefo na hwefo wona follow wo na di ekire se da bi I was say you two na mo say because uko ma sorry dem a ena me de to so you don't know what they preach to them who nim dey preach e masa member no yes still na suban ni niam a koso ewo yasetena mu wo ye fie mu no a very different enti ya oba de nhira e be se hia e di nkomo foforo mo ma bai se ona na keep yesu sika ona na treasure no keep yesu sika no nti obi di adanse chen se ye wa vieta udiska tum na wutwa plane tu ana wudi ti Judas di sika ni nyina kwatwa ye okotwa ye no plane de hwem azera de mawu ohwa na Judas da bi also ofanya sakwan bi so epeska
Satam na nkofo abaso mo peso mo yi Yesu ma. Na Judas G's kan. No yi Yesu mai. Owie no sade ko twa plane ni biem. Plane de hwem. Na Judas hu say de adru ne de akaba. Na ko share no ho akonfo. Na wuye. See, this is the story of Judas Iscariot from Kaswa. If your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.